Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location at Abercrombie Park Junction. Fanamba ne boasio na wankasa frɛ na obi andada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati bi Yama obi biara kwa ba edeba 2 ma GHS so ewusiafo ene die sede mu amunimu no na yeye na abribia no nyame onhwe obi biara woni yedi djuma etese credit ahodo ne mu data ahodo ne nyina nyame behye wona mu sanse too much die wodi echi ansem papa ena wote yemfre mu krogen ena yede yebebe somo na eye na wotwetwe mu inu arahosem mu ebebe kan yensa Ghana ha de chese ba ya obi ato ba ha eye awarefo a wo mu ewu ye wo mu fie abra mu fie abrochi eba bedru Ghana wo mbewu ye nkwada mienu a wo mu ja wo mu nso nkwada no eye so weak to the extent say kasa ne nantiempo na eho aye den ade ama wo mu ne nei nkwala ne ba ko ho aye den ama kwala na ba be kasa wo chemu say die nti a wo ma ye weak na wo mu ni di ni nyina no eye ade a wo ma wofo e ka kire wo mu say food is a curse enu nti no wo mu entimi eni aduane bia na se woni mu se nkwada nso de wo mu susasa na wo mu nyinyini ansam abeka no eno ene to wo mu timu na wo kan kire mu se nkwada no e wo mfie edu ba ko ni du miensa 11 and 13 years na chese wo mu mfie ne hyedan kwa animu na se de bible akase ye ni ye na ne agya no mani nti wo mu su edi wo mu ni na wo metumi anya heaven akọ eno ene de sansem we nyina ba ye eno ti sa wo ma mesi aduane eye curse di na chese enko ho na nkofa sem amfa amre we no ene nam so ma nkwada no so ye wo ma bi se de wo mu ni di na bere kura wo mbe pia bonten so akope bibi so kura die no eno so ya loki wo mu wo dem a wo mu entimi enko eno nti nkwada yi ekoko pie mu awo ye bu akwa polyclinic na chese wo mu fco unconscious kura na wo mu ye very weak and kakranka krene no wo mu eho aye den a wo matumi aka nsem bi na nsem a wo mu eka ne de abusuafo ma me kwan na menkenkan emfa entwere mu or see we were not eating because our parents said food was a curse. That's because they were worried over something. Now we know it. If you want to put the curse out of the food, you have to first pray and then eat. Our parents were not eating too. We ran out of food for many days and became weak. The police came to our house and took us to the hospital. They took my mom and dad to the other hospital and brought me and my brother here. Abusuafo na just ensem yi mu na kwada no de tu dwa say wo ma wo force food is a curse enu nti no se wo mu pie kura mpa wo mu ntimi nkwaje se locking bia bam afen so kura no wo mu hwemu na che se wo mu maame nom ene wo papa so kura no eni di bi enu nti no eja ne na ni di a wa kwada de obede edidi ensem yi mu na eye medical superintendent at the my Buaka Polyclinic Dr. Mensa Manye echire mu se nkwada ne ba no ma ye so dehydrated and no masaye weak na wo hwe wo mu mfie nso ene se de wo mu ne emesitie na nkwada no ay dehydrated sa na chesa ginya me ne bemu na nkakra ba ye no wo mu mienu eho atimi ayo wo mu dia na chese wo mu chire mu a aposifo ene de nkwada ya ba ye hospital ho no mo wo ba ye ebe ka chire wo mu se ya de wo mu kopie mu wo ho no na ya loke nkwala ne mienu eka wo ma me no papa ho ewo eye dan ni na busiafo nsem we ena Ghana for do na chire wo madwen de fa ho se eto de bia maamefo ene papafo no wo mo nsem bia wo mo ka de kire nkwada no ye ka se ye ntie nso eno so de nsem beba but ensem nyina na se ye gi a ye gidi ana se nsem nyina na se ye maame no ka kire ye na e wo se yetimi kọ na ye de ele nsem no ye adwuma na se yetimi bua na ye kama etimi edema wo mo nei the Ghana Psychological Association eye GPA wo mo kire ma wo mo se on be offer free psychosocial services to the children and ye na just any just some and aba na bushefo nim se Ghana ha de Sabana hospitality and sabi said ye si bua nipa
any charity works e dia o man Ghana de enye mfiri mu esan say ye ni na say ya back to your standard to your services ni ababua mo maniema nyina ye kama na nkwada no trauma wo ma komu niema wo ma famunti enne se de midi tu dwano Ghana Psychological Association wo mu chioma wo mu wo fa free psychosocial services e de amankwala ne se be ya wo betimi aka wo ma ben wo mu wo be church wo mu eyi niema bi afiri wo mu ante sa nkwada wo mu vie tete sa ne de etimi hya wo mu so ma afi ni wo mu ye psycho no wo mu hyehyɛ dem me cameraman me da bi otai kan ozu aba wo ye psycho ntijano psycho ni bi no ntini wo ma anya ne sa ne nkwada no wo be ka wo mu ho ahyehya wo mu main nipa ekoba ne sa nso na afi ni hu bi asa nso aba be to nkwada ne so wo mu hyehyɛ da nya odom emfa emma enipa no ntini abusua no na ye ka ade achem san se ne ma me na kopiem wo ho eye nkwada ne grandma akopiem ama se ne mpaye na ye bo se nkwada no won be regain won full strength na boa ama niema etumi aye kama na ne nana no nso atimi ate nani e de ahwe nkwada no na nsem we mu nchi emu wetu odwa na ne maame no ade tu dwa se ya dia ne baba ne frɛ ne ka kyerɛ ne sezesi ya no ye nuclear family na wone won edi dwuma nya dia wo pe extended family bi enu nti no wo fafo no mo ne nana no mo ne ade ne nyina no wo isolate ne ho afiri wo mo ho sebe ya wo mo ntimi men woni ema bi emu enu nti maami etwe ne ho sebe ya kwada no ana ne baba ne betumi abɔ ne bra na etimi awie pɛ no de enu onu se wo mo wa amano ne wo mo nya maaye na sa wo ma baga na ba ko so me seni na eno na Ghana fo bisa se maame wo baba wonte ne nka wo so mensa wo na no monte wo mo nka hawo wanyina se kuma se maame menna se mu ya fa wase a na chese wo nso ne bebo awura mu ne abisa wo nsam de enti a wo ba tan wo ba ka asem wo follow up na obedi nachi abusua nsam we de tie eno no na ya koso nso de ani adi nsam ne mu se de ahya ase ba no bebre ne ebetie yanso ebedom asukoyie na de ebesi akire bia no ya basa nso abetena se na ya de akire de ameje so aye dwaso hima wonti bibia se a comment section no fafa honom e fama me ya all the social media platform no es ya basa nso ni wa share bi makwa Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then a location of our Coffee Park Junction. Fanamba ne gwasio na wankasa frɛ na obi anda da wa na me mo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati